Hono na yenko asante mantem no mu yekogina mu Asawase abato mpesua no so edi ntwe ya abato komisian bie mato mu se obi amatwe ne di wanya mfinhye du nwotwe na wodini abato ngomani mu ano okọ Asawase ne maburu dodo no a wotwe wondini won store no a wonte wo ho ase ebi ba okuta eye enkodwa bi nsusu kuta abo ene ade ma tete wo betumi na me de bo asalai me beja wo behu na we apem we kokoma mpanifo amamu a kanhwa de ebesie no enyi. Voter registration exercise a ekoso ni mu no esan se amanyukuo ana emusifuo bi wo hono mu a wode ammo ene eniama hodo bi akoto line se de beya obema wono mu ankasa nkrofo abegina line ni mu atro wondin tu no afofo ekwa wondin no ene wono mu preso na saa ni yiyi a ebewi akire na mabasabasa yo abasa bia hono mu nti asokoye mampo mansini security council no abrase emasa de no enkoso biom se de beya basabasa yo ensie ewo bia wo tro wondin no Adom frefo MPP amanyukuo no Osmaila Iliasu eni amani boni etwetwe nkomo a wo kire entiase apom a ekoso ewo afanu no entem. Me say me beto ebo a me ndi ebo ni ti se me di ebo ni ti kura eduru ebo ni so obe wura ha akwa me ni umi ensu ni se ebo de ondi line enti yen infitiase na eni onkrofo ni kan e ma omo ti ase omo mma omo boabo ankwala na no electoral area na yen yakwa akofo omo aba but later yen say yen opponent no na omo start se omo de ebo na eba ena kakrachi a wo yes an hihye yi enwumre no nkunu bremu hono mo a yama ne boni ekọ asue hono mo no wokohunu se mafo asan ede mo ene ene ama hodo ato live biumpa enipa wo press wo betro wundin no edoso pa nanso wakiremu a edi ntworo no ehine meboso mede toso mienu ena ebebe awiye Asawase emra hyebedwani Mutaka Mubarak ekobon toa ewo asue hono mo a wani ama ne boni etwetwe nkomo because wo hwe nipa egu abonti na wo hwe nipa egu inside wo hwe process said almost yiri omo ho ma bibia ekoso there's no way ene nipa egu ha na ebetuma atwa omudi obekọ na etina wasa aba wanye like ya it may take ebi mo tell me say omudi na ansa na edu omo so ese bi akwala no so ko school a so wo sua no nsa ho djuma so kochima ana wo bo na ma me bibia sanyo mo we na this omudi to